Eni obi a nani munyansa o won ya wo ye neso ni obi a na ye nipa wo no o ya aboa na nipa ngomadura no ho eni obi su ye nipa nti nipa ngomadura no ho na so bible say dua na ba e na ba me ehudi akro afula ni wo firi no o na say ansoro bwa de anyi asam na kanto te bwa de nko nka ho na ye nyansafo ye nyi asam asem ko kwase ana odwodwodwe de ofa ho be onka ho on say the word Asantehene mesika enti wo ye sa wo di nyasika ono want me mfa ni wudi empesika because ni de no ni bi wo din so ane ebo ye wodi nti ni wo pe bia bo no de atere ho nka gine ho din ye wodi nti ni wo pe edini bia bo no de nyasika wo ye da bi so wa adwuma ya nkonkwa ya adwuma no nya Asantefo di boy eye hia na ehia omo no be pa Asantehene sika die ye ne etere sika so etere sika eduase yeso sika mesika problem krofo a omo fi omu koma babe epromo omo fa bidi ade ne emu obi fufuro din mi bisa wo din ane ebo da din ne hwan din ne Asantehene ene na Asanteman ya Asantefo de ye tie gya ne nsani fa so ene edije e wo Canada me ayinfo chiye bi de bia chi otwa dia mpo onyanko bon bo kotoko ne de mawiase wa ma Asanteman ne Ghana man ojojentwie okwasea ojimifo obayifo anse o negative one e positive oza o me ho eti ubenya o ma na o ma be kasa o negative one ma be kasa okay we ma de kro every say adwen na ni tim na se nyankopon kro aso amfa ne nsa anka wa ebe ye den se obedo Asantehene ne yesha Ghana otumfo no wedi bidi Ghana Black Star ho no odidi dabi Black Star konya so no watie dabi Black Star sika dwa so no watie dabi na wa na lusuo otumfo ko ba bi na ni banyam na ekonya Ghana di no ode ko odna Asantehene finally kotokohina kopiemu e wo Canada yesi ni nyina ye kwa ye radu honom a dwumadie sonko ya to ne nsa e dia frɛ no okakodi e wo honom na akua da bi nkonsan ye bra so hima Asantehene kotokohene na nana prekope e na ne na di ahia e wo no akasa ne shop e wo kejetia Dubai na ma mo akwaba na ho ye die ami adum no ye meti won ka cha papa shaza why ya babone why ya babone oba tampa so die se die tie bia obeka oba bata ho aka de se ka me yiwu fi no mkra che na se nkofo bi yeso bi do hini David be sha se dia Asantehene ho afekwa de ko wi atwosi ya chi yura wo Canada wo tumi ko Canada na msame ma me wo he nkofo di se hunu social media so a yante ne nkantin na mabo apini no na mahwede ekro yenti a waye di sa na ima asemi wate na o se da bia me ka kire wo se eni obi a nani munyansa o sa awon ya wo ye neso ni obi a na ye nipa okay obi won mo ye nipa wate ase o ya aboa na nipa ngomadura no ho okay eni obi su ye nipa nti nipa ngomadura no ho iti se ye nyina ya na mpa enchese nyina ye pe ebi ye moa eni nipa ngoma ye dai edua wo ho na so bible say dua na ba ene ba me ehudi akro nipa na kasa ene ba mo hu se wu nyansane no sa o dwodwantwie no oka ho ana oka nkrofo ho okay nipa na okasa ni nyansa sam na be che se oka ho ana onka ho enti okasa agimifo nso be hu se oka wo ho okay enyansafo be hu se onya dai onka wo ho sa na nyansane so kasa ye nyansafo e be hu se oka ho okay na adwodwantwie nso be hu se sa nyansane so nya dai enka wo ho what am I saying? It is our kasa. It is a bit me cry can kasa. Oh, the kasa dia na be kanya nsasem. Okay. Eze unni mu nyansa na wuni adwena ni bia kan kasa. It wan kasa dia na nke de waka ye nyansafo ho. Be de menta be bie wa no no. Nyama na me be kasa wagimi o, but wonu mu nsa de be ma akwara nsa papa sebio. Ene kwa sabi bia ni achi. Wagimi. Papa akwara be kasa papa wagimi. Eso ka aka wonu tuma. Ka ye panimu ne de. Na ka akwara ni mi se, wo ye panimu nti woni mu nyansa. Enti awa se sabe nkwasi afo ne pentam bekasa okay na mo baso a wo mo se beka na eye nkwasi asem okay na o magina tu eye te se hitofe de no na enipa runsonson ya ede nyansani ene obakwasea enti na waye di no enti na maye di o mo se onyansani bia asem si a onpepre ne ho enkasa ne mo asem si a onya abotre tenasie akire dwene akeka ne amasie ni titi bi film de bi kambom ne wanya mua eno na ode aba etu ade ba oboni beka say e perfect wow enti na eden na waka e de kire perfect no ene de ehin
afutuo na sampote no a woka e de cho hin David e na omo mo social media so e de Asante si ho horo no de na woka kire wo afulani ni wo firi no oh na say ansoro bwade anyi asam na kantote bwade enko nka ho sa oh na ye nya asafo ye nya asam asego kwase ana odwudwu ndwedi ofa ho be onka ho ya na winim mame nto hinta sama e wo wo mo nsem keka num wo mo kwase yasem num okay oh said the word Asantehene mesika okay enti wo yesa wo di nyesika okay ono want me mfa ni with dem pesika because nim de no ni bi okay ana on to me mfa ni sa nya adwuma because onim adwuma ye Dabi enti wo said that your social media no twa ba ada no ntwa modom ahene ada no ntwa other tribes okay what you say on nyesika enti Asantehene ya sififi mremrewa okay ye nya bi ye nkwai me nkwampa etumi ye de me mema ne mediti ase ma kontufo ye mo makonye wo mudie esa nkwa chetie ema ya Asantefo mo pia no kwasel eti ye nya sififi mremrewa wo din so ane yebo ye wodi ntin wo pe bia bo no wodi atere ho nka gine ho din ye wodi ntin wo pe edini bia bo no wodi anya sika oyi da bi so wa adwuma ya nkonkwa ya adwuma no anya Asantefo di boy aso won wodidie enti wo mo ba Asantehene enye hia na ehia mo no be Asantehene sikadie because yesu sika ye na etre sika so etre sika eduase yesu sika me sika problem kwafo a omo fu omu krom ababe eprem omo fa bidi okay wo ba Asantehene na abaye adwuma pa no anya sika kokrom sa enti ya Asantehene dua ye tiase ma yesu sika ma ne prema kwantufo bedi bi omo de bi ko omu krom it is obi boy dia ya de wo ho okay ada na emu obi fufuro din mi bisa okay wo dia na yebo na din ne hwan din ne Asantehene ya ene na Santeman ebudom ye wo mu edin ne ntina abrofo dwene ye ehunu se eni body mu ehunu ye o oti din no okay e wona sum no be pehwe ana be pehwe ye o hwe so ohunu ohunu so odoi nanka e kon do so frey o se betra machi na abo bi ti dom a ye munyam ye woni pa na se ni obi ani nipa Dabi ebi ye nipa na se nipa ngoma e de dua no ho we nipa kan obi ye nipa na so obi aboa na se nipa ngoma e de de dua no ho itine kasa ebe mu ba bi owo so obokum si onifa na ya Asantefo de ye tie gya ne nsanifa so e ni etije e wo Canada me how ba ko ne say ayinfo birebe a wo Ghana yi na bibia yewura wo how ba ko no nana e wo so ate ase se ukwa abrochira ye wo enyumakuo bi a wo maye adwuma free tetentre de a omudi atoso ebi ye cars ebi ye ntale ebi ye perfumes ebi ye niema bebre obi say mami Gucci original obi say mami Givenchy obi say mami Versace what you say obi say so mami Louis Vuitton obi say mami Dior Edorson sa eni ni wo nti ni ye bo nanka obi say be akofa Togo ni e me no de aba eni ni ho enti wo ban say wa be wi ami bi din no e de akoto so what you say Givenchy wa be wi ami di akoto say fake enye papa enye papa enti wo di bi din de pesika bi ni wa hini de bi di no o de mi Asantehene mi wo de pesika na aso wo de an brand ne ye kama de a e original de a aya no afre de anto so o de bi din bata wo de pesika di enti me ho abehia wa mo bi din a kom be de wa fa Asantehene anya bibi e kom na be de wo enti o wo pre bebo edi no mo de nya sika di enti ye crack yes ye do mo tax because ye wo no mo di oni adwuma bi aye o tumi nya adwuma o kwa bro cho hye dem enti Asantehene ankrofo didi Asante ho yo se me bua no o mo ni hu dua me anhwe yo se on fa Asantehene di o mo ni hu dua me anhwe ade ale kra me so akodo bare me se Asante bayre nanka o do mo me se Asante mo nanka fadi to swe so be ye beta me anhami o na ababoka nanka me so me tuwa me just a prepare na me no me sika bote nanka me wo sika me di sika sa danka me ni sika pe ni mudi me ni di sika ye enya o mo sika so me di sika ye na sade me sika de je ti abrebe otum ni ka ba me nchen obi so mo sika so ni sie ti abrebe sika dwane no sa sika pe show ti mi Asantehene me di sika di dwuma me sika kasa o me ntade shem so ba wa hunu bibia da ne kwa bibia ye authentic etimi Asantehene sika dwane ba me nchen asa kwala da bia ba ne nchen a oba cha ma ne toffee chocolate biscuit no o wane ma ma kwa na otentena ba nchen sanza wo da ne pawo Asantehene na me di sika ye adwuma sa
me na me di sika si adampa nanka me na me di sika ya ahode adansifo me na me di sika bie companies ahodo Asantehene me na me sika kasa o me read me ntadiem okay the glasses me bibiem na duane diem what you say eti sika no wono yemfa ne nsie de pie omo so omo nim nyansa ne di sika sie eti sika to mika ba asantefo ho isa yani yeso no so yani enim ne ye yes Nana so wa ma ya no mo bo edin no omo di edin no bata omo edididi nyesa akombe ko isa nsa ngedin no do so na wa edin ne yebo enye wa ne edin ne yebo nyasa edin ne yebo me hu ya o ba nana me na say tinu Asante man me hu ya ti yebo me dia me ja me yebo me din wa den dai omo fe so omo bo na ha me na so no omo bo di me din anante amama so nanka eda wa ni David say ya chekro bia Asante kotoko hina tum sabi wa ni David kura wo kura wa anua de wa ni na sabi o ore ba me muso mi ahene epeje amuma na say tu wa hene ade na hia no de adia o to ne say atade so nanka o da na ti atade so yesu no obutu ade so o to na ne ohunu ade o hwefo mo ohunu ade ade be be no ope ya Asantehene kwedi bo nanka na na bra so ma na ade bi nkosa ka me from ti ya che mama na nidi ade na me na hia sanana no mu di obuti di akyerema na di kopim nom wa hia na ntuorom asanso kofo nom kumawu hina nom twebo akwadua no di obuti di akyerema nanka me na ase to come the na ase to a na bro so ma na ade bi nkonsa me to am ye dai ka bi ti be di akyerema ma kotoko na didi what has am Asante man eso masada obo sisi abekọ omaso isa nsenya me nkan nana aya enso so social media no so afi kwa de na no me kwa kan bi no bi kwa se me nya ho asem ka na enkoso o hwe yi enso so a na obi so otenchen ono so nim nim die bia so akode adi se eye no kre ensem sei ba yemu a ana yenya man na ho saa why ba ma men kan tro di o kan sa na ye na me ka je se nipa o kasa ni ehunu adwen da utiri mu o okay nipa the moment a ubebie wa no pe sam se senka waji mi kura kan kasa tena ba bi din na de emfa kan ye ho na so be kasa se atena se nyansafo mi no mi de ye hie na so be tenam no wa nye di entena nta mi anka so kan ye ho na bie wa na ato bombo ogu hu ani mas ntini ye che din no ye nka se asam aguna asam abura so hema e de di sansem na mu ye bobodi me memo abodi fi say wo di ni mi di na nyam di nsu no di eti ka ye di na atena se Oheneba ka ye bu swati ase eti nipa na ka say ye agya mi ye nye de ye mo nkasa no say nipa no oni mu nyansa ame nkyere o mu bitu bra mi kyere sie me ka wi abetema se mi ni watam e wa no asam na me de kyere wasem mu ada na kromfo ba ni fie na am robbers ba ni fie a say de nipa dom beti ase no okay ya wonya mo mo ntase de o mo penko ya wonya ya na orokwa wanto nsamfra wo mo so akromfo am wa Ghana hey me ye de yenya ehunti mbese say niema amon fa nkwa ye nka mo hwe ada de ya wanto nsamfra na akromfo ba wo ye dede se nipa o friend 999 ana say eja ehwe woni fie a ya wonya amane hye okay na o friend dumjafo what you say e bi friend 999 na bi friend 111 na bi friend 777 e no be jane hye yen kan ni wachi a wo se agro na de ye di ni na natem aso wote wo sa nipa na o ka asasa me chon se ni na na abobra woni mu nyansa wiase ni no ni wo ye hi odansa aso aje no atomu odafo odidi ma nipa bidie woni manyamfo wudina ni ma ye yie okasamafo okasama wo ye yie ese ko bi tinate what theater na se ko be theater ene no a ene na me ka kire wo se o ma o nim ye nim ye nyame no ya som wo no kwadi gidiem ye nim ye na asetu no ya so ne se mo ne kora eti se woni wonim ne nana wonim ne hene a onya me ye no ye de nya me ye no esan se sika akọ ye krakra ne sie adebone ne totwa bantem obi en se de ope ye de no nya adebone eti se nipa no kasa no onim sabinyansa ya se di ni maame atam di papatam ya so betena ho de a ene asem sebe na me abura so yema aguna asam abura so hema de mentena me yemfa na asetu ni me fomda da bida ye ro akodru Canada ho no me no a omunyina koma no akwa aba na no ma na akwa aba afesu kroma fo ne tumfo nyina ma na akwa aba obi man so die na be makotoko hene kwa ya dikente ne Asante ho so ya fokro nyina obi ohene foforo bi so kwa ye ntehwe ye ro anko kwa ho nko ne ho frama bi
ene nkenya bi ne ade bi baba honom asante no de na man basa de na man down so sa Wareba abra wo dawo na yam na Nyankopon onim o no kwase abra Yesu Kristo ogbo ni wiase no na onim de ode asante beye enti ode asante esi wo ma wiase ye kwa abusua bia ma ye wode abusua ye yi na odidi mo oya ode afo mo didi ma nipa bi de abusua ye kwa kuro bia ma ye wo sikani a wa bia dwuma enyafo eye bie obrofo ye bie won sakwa no ye kwa kuro bia ma ye wo kuani a ni kokko ye te a kokko akrachefo ani gie obi ade anso a eso no kwan de so a etwa obi a eti mo ma ye nka ni amfa nkwa adwendwen ti kese a nyansa da mu fi nkwa adwendwum se kuro bia me ye ode afo ayinfuchie bi de bia ti otwa dia mpo Nyankopon bo kotoko ne de mawiase wa ma Asante man ne Ghana man eti as Ghana for it no be say otumfo anya Asante the king of Asante anya the king of Ghana na no ya Misri wo de the whole world man was Ghana ya ka nyina otumfo Nyankopon de am otumfo eti wo no wo ye hwan the whole world wa de am ya man was Ghana I know the pete sala matiasie me se me kasa na wonya nyansani a wonti ase o ana wo se nkwasiafo ne agedwantwe ne Jimifo ne bamu ni yehume ene wo monsonso ye da yentam yentam no sonso ye dem ne wa eso ayete se bonhwa kase mo valley pa e da woni obi ntam sa de bible mo se nka obi mba o se Abraham on fa ne satian ko bonsuom wo se o kan sai ba bi o ne ntam wa won ye ayeye meni enyan Jimifo ntam wa meni enyan meni Jimifo ntam wa eti sabe kasa na onyanyansane awuntimentim asia wo de obansan kwasiafo bedi matam eso nyansafo be kan fume that's me hwa nyansafo nanima obu Jimifo ne ani chie so munye obi a mi wo mo se sabe taracho ya ye bia pepa yeto nana obi bo comment o me comment section wo se nanka ya hye Ghana fi se nyambo chena ball no yera ekwa kohwe bi na ye ne ese sebi bru na sekadwa nanka ya hye waka fofofo no wanza meka asa ye wo odwodwantwie obayifo okwasea ojimifo onse o negative onye o positive okay o negative onse waka omo sa na ma mebubo yi wanse kwasea zamfo kwa na ho odwodwantwie okwasea ojimifo obayifo onse o negative onye o positive onse omo na ho eti ubenya omo na omo be kasa o negative for ma be kasa okay we ma de kro every say anwen na ni tim na se Nyankopon kra so amfa ne sa kan wa ebe ye den se obedo Asantehene because all the Asante when say ye Ghana the ye Ghana otumfo no wedi bidi Ghana Black Star hu no wedi dabi Black Star konya so no wote dabi Black Star sikadwa so no wote dabi na na lusuo Ghana wana de ehia no Ghana fo otumfo akọ ba bia nani banyam na akonya Ghana di no de ko o na Asantehene na ko wana akọ ba bia kaka se me ye Ghana ni ye na Black Star ne mo boy ya ehye ye eti wana lusuo wana lusuo eti so asi amfa kotoko hene nweyi ehye Ghana fo a ye wa wasem ya me fa kotoko hene se ye ko hye ni jesi amana ko ba hye dabi ojimifo a wutie me na de bi ko nyansane tie me ya me fa otumfo se 2 cm danso nyansa bo akwase ye ko hye ni jesi akwasha bu fredi boot ne bia ma na akọ ba show yeso onko trechi on fredi bonya metena wo mu abrofu ni mu na de ni mu nyadu mo ya ka so onko ban show it is so be se otumfo nti ye nhya ya wo na wulusuo kotokwa ni de ye de ne ko se onko ji wono ankasa na ni monyam no onye ni monyam ni nyade e ma abrofu sansa abrofu nya nipa bi otesa mo sa de bia na de taka ene omogoso abubu etu ano si be so si enso ye mfa no no mfa no oto onye obo mpa ono wa ye bo ensuoto awiabo oyim ensuoto abo mfa ho awiabo abo mfa ho na wo ye nchine ensuoto ana wo na ne o nanka ana wada ne kuto na awiabo ana wo na ne o eti ye sunsun ma kotokwa hina nsu ne ho ajimifo eni aho ya afo eni anibirefo eya obu nsun ma kotokwa hina de kotokwa hina de adia ehiana ana ohia ye nkwa asa dia ka bi onyame da cha no na bible so se onyankopon o ma woni di na o ma de nchen se nyankopon nya no wo hene ana wo fa no ma di na wiase a enkoku na che enti ne nkwa ekura nyankopon twedi ampo nyankopon dia ka de nyame dia mma no
Eyan hwe. Enti me no mienu ne anya dai. Yenwene ye ho. Me kra mi nsumo chaza me kotokwa ne nanam de ne hia me. Mum de. Me. Bididi me nyansa ho. Adwen na edam tim kotokwa ne Asantehene ba bididi me nyansa aye adwuma. Me ma dwen nika o. Obu an ma ni nika no eyam nto osipe. What you say? Ah, no na dey na say multi-purpose. Me dey multi-purpose. Ebia. Asantehene. Me titi free so na my mobo. Na some adwene bi tisi me cause na madwene dam ne dey. Oheneba, me di. Me me nyansa be. Asantefo mu tumo dodo. Ah, me tu me ho. Me tu me ho because minimade bi aye. Krista wa hyam ya Asantehene be de nti. Me tu me ho na me ye Asantehene mama na ye fam a obi so tu kwa free ko betina mo ye adwuma ne sikari ko ni mo. Eti me tu me ho anasa fata. Sa America for so we guy. Nanka. Ya di mama tu. England for so say bang umasua ne akate sama. Ya di I sit just yanko Brazil. Okay. Obi a wodi hoye. Nanka. Enti Asantehene mi tumi ade anyina ya nesa be konda won bi di sa be konda ho. Me ho wa de ho. Wo bi aye na fati udi. Me nso wa no. Me nso wa nan. Promote wo die. Mi tu kwa ko ba bi abroche ba bi amekọ. Wo so wa nan. Mo kura de mo airport ne kwa abroche ne kura ebe mo. Esi mo anu mu pe. Ati ase. Yaze oba aka ho anwa akwa aba. Ezo ni oba aka ne de Asantehene kwa abroche o. E de anya akwa aba de kwa abroche o. Eti eninim de ne nyansa. Ane na kokodro ne adwuma. Ene pa wo pe ne ho ne na japade bi a wo pa de kwa abroche. Oti ase. Eti mi Asantehene me ho wa me ho wodi me yem ni die me tumi ye. Eti me tumi ho me tumi wodi me tumi ye. Me tumi ho na me tumi ye hwe na me ni hwe dia. Bitumi ho ame wade. Bitumi ho ame ho ofe. Bitumi ho ame ho akono. Bitumi ho nipa bume. Bitumi ho nipa dome. Bitumi ho nipa batame. Na menye de bi. Na de nti na abrofo wo hwese de omusi agi yewura. Ana omusi welcome no a. Abu agene nti ase so. Sabi nti ohene bia afi Ghana kwa ho benya sei bi. Wone ba na me ka kira wo say. Ya na musha, say de owura kwasem popo je ka asem bi no. Wase nkwala de se na mu wura fi asem. Man kan kire mu say, ebeduru mre bi o mi twa be na me ton kenten. Ebeduru mre bi na me ton sanfu na ewure. Ebeduru mre bi na me ne ma na akwa Ghana president. Me no wo sha ase akasa na man kan kire wo say. Otumfo nyankopɔ bɔ ni wiase na wɔde Asantehene be. Nanso wanfa na ankwa nko fiti ko kasem. Wo ye ne sɛ de Yesu Kristo ye be wo no no sɛ de ye no. Ọma aye ko wu ni nwambuom e na nyansafo ne nsoma tresi ye dai e no na ba bra bepe yes adepa de on radio otumfo unfriendable e don na pen hwehwe no wudin e ba sheta amama so na wunyansa e di nkofo timudam na wunyuma e di wachi na wunim die akasa ache nkofo ne abepe wa hwe eti abra otumfo nyankopon ye be wo no ye Asantehene no Nyankopon bo wiase ode Asante be pie Ghana no no wanim kro ketua yi oyimpo bi a wo mu ayine mu ni bi a wo mu samefa ne ko se Ghana kro ketua na minini kwa ama so ode kwata kesem no yi bank ketua ma ya tiri post so etina Bible say wo ko adwaba se akotena chire ye nwumra ni mu ye do tumfo se tutena chire e wo Ghana ya yi na pie e na akwa Canada mo e na akwa England mem abroche be lo se efa enti na Nyankopon ba so ne hye ne ho animunyam na omane nsam sosogu nkrofo so se ewo nkrofo no man abrofo no a yen yeda wo mo no wo mo na hwehwe yen na eto na de na abrofo no ne Asantefo be ko ye no sana tribes no do so ade no ne nkrofo bi ankoko sana achimbo ho sana kwawu ho sana nkran ho sana ahona ho sana mfante ho eye niema bi Asante na wo penti oni Asante be ko ye ni bisa na kwonfo ba kuro ma nyo ma wani ma ne ko ofie obi a ofie abubu gate na no atakwa medai ya next gate nkwanda wo be fedie ba ofie na wa steady wa hu se bibi wo ho sikai ene pa ofie ho cars wo ho nyansa wo ho nyama ho ma mu ko omu refie no ma obetuma nya de o mu pe enti de oni ne abode oni ma ne pre kware nchen de odi die na nipa edina na ase so ba story o se story ba kuni kakaka ko akwa se ne gwa wa hu nipa ewura mu ukose ya ye pesto aniema dodo wo mu ni aba ase we kwa de kitu ba ko to aso se kase pa no me ni to sa na tie eti obi apedisto emu niema so wo si mo be ya bibia eti broni ne ba ye na wonim se da bi Asante wo niema no akwasi broni wo Asantehene wo de wo pe na boa so pe kokwaye no de we de etwi sie aso ni aso na ye dai abo na wo yesuo dabi na so ne ho abo dabi
esu atene kwa bapu mu no ebi ne sabe esu nketenkete a yesa no we yekuro tabi enti no ade ne be adwuma ma wiase no ade ne be hye Ghana ni monyam na Bible say be ba be de so me de anya dai eti otumfo ye ba ne ma Ghana man say ko hye Ghana ni so Ghana fo na eta no ele nyankopon say samo say mo ta na ma ne Ghana hene dia ni obi jim wo ko anka so we Ghana hene was ne be ye wiase nyina hene otumfo be wiase nyina hene no kwase kwase me de hye wiase ni monyam eti me se wiase nyina nyankopon de hye otumfo nsa eti manos Ghana e ka say e 100 kwa ne you want to men Ghana 99 99 no otumfo no obi che eti abrofo nim nyansa fo no mo abo mo anya kasa tentenya ntoto anya dede ye eye unyuma wini budie munyansa wa hofama wo kasa abodu transa ma woka abote awo ensiesie pa bo a wo bo aman e no matie e no mahu ti se de Yesu Kristo anyansa fo no ene ansoma no e ko hwehwe no sana otie onyankopon abana bagana se ensoma nyansa fo ne ensoma no e be hwe no ensoma tro ye no etro ba asantemem na ka ye be pa ne chew yo ma woni muntia eti otumfo ye obi eti wo ye Ghana na wasa wo do otumfo he otumfo ye football wo di race ase won to menka ho abeba so wo de rubber so de pepensu a enye yeda utimi fa rubber pepensu enye yeda edia bia ni wono ma ne man asase na ni wo esoro enye yeda eti adia bi wono ma na me ka se woni munyansa nti utimi nyedai eni ni we ni nyina ho eti ye nyansafo ya ye bekoso e de nyansa akasa ma nyansafo atiase na nkwasiafo nso bekoso de omo kwasa akasa ma nkwasiafo atiase esan se Bible hwe nyansafo onhwe nkwasiafo wo de kwasia ye bibi enye yie wo de odwodwantwe bibi enye yie na asante senyankopon fa ne nsanka wo ntumi no asante ni da wo de retani odo asante ni wutumi so onimu nyansa hwanwani odo asante wutumi so onimu nyansa hwankrani odo asante wutumi so onimu nyansa hwanfantini odo asante wutumi so onimu nyansa hwe sehwini odo asante ni hwanzimani odo asante ni hwe watiase anyansa fo na odo asante sanse nyankopon wo mutini mu emfa wo so ya asante obi so ya asante ni so wajimi nso ho ya no so ho enti sa nyankopon fa no nti wonya nyansani a wutumi no asante enti so obi ti ba bi no kasete asante aya munya no aya hu ba bi owo na fa ne sanka no yes na me fa ne sanka no panti ni mu we nya adwene nyansa no we nya bi we nya sika obobere nya yie na ni so tan ne ho kire no adwendwen ni abenede ni apesi akeka bo pressure fa no eti se no bi se denti na ya mfre me hene na ina na ko ba no ko ye no no ni ko ma sambe ma akra akoda wo firi ko na ko bi da wo kuro mu ni wo firi ko na ko bi da wo ko wo firi ko wo twadi ti na akwaji sikaduro ni kuro mu hene ni kuro mu ni wo nya ofiri kuro twadi ti na akwaji sikaduro oyini David wa tete brocha we kwa kaso abanka ni kuro 25 sikaduro anya yo mo bi asenti wo so ono a danka enti wo ko be na akonye wo mo ba na nya Asante kwa na wa gokoso na wa na wo na ada wa friend so mani yanko wo de amokwase anya mo boy na musako na munim sako na ne yakokoro na munim se nimonyam na ne yaje na munim se kase ya na ne namu no na munim se yankunim die ma ne yakoro enti ne wo manu makon no so mabia mi akon awie ye akunim dia bo tinsu ya je so no mo ansa bi e de nsu na enti ye hunya nsafo da ne abo atatia atiase ye panye magu ho obra awia boye no ye siesie ho e ma sutambre na wo man siesie ho e kom de o ti Asantefo ye nyansafo Asantefo ye nyansafo yes eti abdi abrofro de omo baba omo no a omo nya sika akoko omo krom no ene ko omo Asantefo no mapo maden no omo ko ye hu say yes nko wo brey omo ye obi no omo kra brey Charles Makate nya Asantefo de kokum no wan Asantefo ne ma ye nya edi Charles Makate Asantefo pam bi fia kokum no wan kan Makate ne twa ne ti ne de woto ba eti wa kwa Asantefo de a okra sa me ko di asase wo na earthquake earthquake ni ti ne ya na msu eti Asantefo ya akofo omo the terrible warriors eti enya ne eti wona nanu yakobi sa nanu se de wo wona nanu ko sha abrofo eti ko pe ko okunu mu yo wo mu ko pe ti nu yo ko pe chocolate di ebinim so ko di nkonkonsa e na abrofo se se mo asese kura e no mu ye fua eti ni ya ni mbonyam eti ni ye di nsa ya akofo yanso enso be abode o si breketo si bantima ko tie yezaune ye na ne yezauko eso be bodai be otu fodai eso be bodai ana ahine ma mama me no mo na nanu manko amunyai omo ya akwadro ne de ye kon eti asetia no eti otu fo onye mreda
as a trader when Yankopon Afren. That's what a friend, any part of a friend, Enyame, and a best friend. I say any Bonyam, or naturally, I say, and we are singing I Asante for dear. What about me and Jay? I don't know to me, I want to one anymore. Who can't make one feature like I said, woman at the time of the Nwaju, my Arabada. What you say? Yet they are fraying you, young people, you buy 2 or 2 for. Why in a bra? I yes, everybody in some dance a while, don't have a couple be. And to a 2 for I said to baby, will be a piao. No, me, yes, and I Canada, dear. And I don't make what Sheminia. Mammy Pocria. Okay. Master Pocria. Amy, I mean, you know, but say a war. Zogo police station, Master Pocria, or Canada Butchman. One and Mamma Mike. Oh, see, and on the bow, they told me last but what they told me, and I him. And on the last one, said little 2 for. But I don't know Canada Butchman. Okay. I say, woman, and Obako Paka, boy, baby, I'm Mobia, Shiamo, about Canada, dear, a check Canada for you now. Yeah, more Canada. It's Oheneba. So what will be said more? I see you. And I'll brush him, my grandson, my brush him. I'd have been consulting a yabomo. But a corner about Copa, me at Sasso. Yansa, Ashamima. It's a time for time, you will cancer for family and for cancer, Papa. Not a sim, a real. And the quite a bonus. I might ask a far no breast. I wish I 4 brothers for him and the neck of the Binkunsa. And then, but what dear for baby, there was yet in a yacht. If you did say, said it, be also you be dear free. Your mom pie, na Yakopon Focus on his Amakai and Sa, number 2 Asantehene, a boost, so hired Master TV within the assistant. Your mamma more any shot and a crown.